found cycle bad. Before don't know. You be in your crana. And I said, one somebody could hold him. Namusi myself. And Tina was our boss to that. What so on so pay? No, may I say. What's here? We have to send this amount. And then Agyeiwaa. And I'm Madame Roma. Agyeiwaa. Now, and we can now. Can you measure mono? And so, and catch it. More a barber man, your pocket tea, nicotine, need the brava safonia, the idea. Nay, ya, a crack, like a crave the amount. Might be. Timoshon was here, Mate. Therefore, the kind, Madame was a power. Mamma Shell, a body in your cassette. The sign say, no man. We knew be our groom. Now, so far, Miss Precope say, and none of me know Cassipa. So, dear Chin, now what to say? I could go in see a jail. Nay, you knew for you are. And I made us. Why didn't shall no kiss? What you are ye, Master and my days to my son to crave ye, dear child. Hey, as to myself. Hey, Ade, never who and well, who are we? I some of our also be who say, Nessie myself, okay, see myself, no, you're one, and you because I don't know. One uncle. Therefore, over Kai, a brave year, a chain. Baby, the bar. The budget, our rat, we she at now, action, and now be hey, Agyeiwaa. Why, and I never, and I want to put on no way. Oh, I want you on cat. Medoba. I see me okay, dear. I am in Naga. And you now say, let me a child, dear. Casso. Why, Hey! Achiaa! Achiaa! Oh, and I know Madame was say, me be Johnny. Hey, Once I'm really a tremicasa muchemu. Said Achiaa, Modum Sabbath Shemonum, no Macassi Huyanka, Mons Emily Drew. the Joe cancer, Meshra, what is so? Let them go find printing. Let me go find I for a woman tell me number. Name a boy Jacassia. My banana is hard, didn't it? Rajumienu. Majimiano. A channel, a channel, a channel, a cha, Nadia sounds no. Amadi. Oh, you pub bonnet, one was it. Someone who was it. Someone, and I don't know, young Therefore, the Baja Messiah. Yes. Nadia and me, I will never, hey, your bank I claims away Wednesday before you. Me how Me penny for. money how See Agyeiwaa. hey, I said, yes, it's a savvy. Yabano. Mom, therefore, we nature of Gubuno, Moko in song, and Ponche, and son,
Enjoy in song. And I'm punching one fabric. When you see all that. Tina, what can we? Or therefore, Unibibi. I can't see minimum. I call we charge him a boom go from one so more. Empire. Ha! That be the back on the two and Oh, Cassiano. To what do she own yarding? Where did this iron go? Therefore, men gentum. As I blind to the Fukutu, and he didn't do I in I say, no, see, I blind. Hey, therefore, will be a frusion. Or the niche in Edu. As I say, As I say, Now, Kwame. Church, I'm trying to run a young quay. yeah. Who do chin in Edu? Because you're true. Oh, share why Don't him send them Pediani. she and nothing you have been. As I say, I had no crew. You will be man so. I catch you so go baby. You must three as I say. Don't him send me Pediani. I had your crew, as I say. I had your crew. Hey, Agyeiwaa. Hey, where's that to anywhere? Say, we're Munay. I didn't ever see this year. Oh, what a patch. Why? Oh, Agyeiwaa. Agyeiwaa. Now, Baja, what to say? Hey. Oh, why dear, that was it. Hey, there will be. Now, what to say? I still a frozen. Achiaa. Put it away. That's one as I win yet. You know, so where that. We do be a jam, do be. Abodia. Penijasi. Hey, why? Hey, Obuza. Okuzeku. Nipa so hu yehu. Okuzeku. Nipa so hu yehu. Hey, hey. Agyeiwaa. Agyeiwaa. Jam je was oh, nana madam. Now was right. Why dear that was it? Oh, and I'm back on your way. Agyeiwaa.
Mbona nka me won komo. Eni wa to me he de me fa mpem prakwe. Eni de wa. Chani tani se. Nesi nyere yeme yemi ya o. Enyeme ni. Na mbon konti. Ina o sebe peti. Se yenye se. Na o de nsam gura me tire mo kan nsam egu ma adwene mu. Oh, o so ye guru nsam. Wo ye beifo. Nti yempam o. Empese me ye na o seme. Oh, nti bi serewa. Oh, o ko ba yesu no. Wa efe. Wa efe to blozie. Ye. Oba so no. Nti Achiaa. Ache. Wai, ni de wa. Ache me. Ja. Mejaya manaka dadada. Oh, the double idea say. Jam dassy. Nemo ntia me pa hapoti. Me say, me ba se me be catch you say, why he feel ho. Na ko bisa oba na mo de ne bre me papa no. Me bisa wo kwa he feel ho. Na ko bisa ne say, ne ba no ne papa ne ho. E san say, sa brantie no. Enye me meja. Me say wo me no. Enye na sin mo ba no. Hey! Achiaa! Tell me Tiewa. Who shall say? That's any. And say, and I will say. Hey! Na mo friend na mo bisa ne say. Akola no. Meja Fawana. Ja, what's mana? Na Joshua. Achiaa. Masra wo. Una odi e weni hu achire. Weni, isu ehu ade. Odi weni hu achire. Nta kan de mo am sebta kakra. Na da achi yini. Ne se ni wan. Open jase. Ja. Odi manu be si ha. Mesanya ba. Abode wo. Oka ko yedro, why? Mato. Hey. Any oh, there be none yo. Oh. Me I was in America. And yo, bye. No. Any Jimmy. How you baby dish? I'm a bit pay your crass as I can. Hey, as I say, always a child, as we say, your pa. What me pussa? A rebel pussa. Now, come. Hey, now come. But I am away from more. Ada, you became who? Achiaa. Adana mihi as insubu. But I am me catch us me ko e create to ayefi. Akokope midi we tu mi kwa mi kwakope na wo. Ona mi hu say asensidewi e wo say ekromo ohema no da no ho. Nti ebra mi hu no we fom ho no. Na mi hu say there be Achiaa e be bi dihie. Na mom no mi pese me den me boss po akire o if say me boss kire o a say ebia o ebebi this year se ka bo a o bo ani nyine nji ndi senka obetumi aye den abo an sa If assassin, some see you here. Wouldn't no crano. Nancy, when be a swan channel. Assassin. Tremous. Now come. Nya sem nyina na se onima obeka kire bi. We am nyanko brebo pa. Nso won se man boss da antrel. If se me boss kire wa. Kasi ne na yegigi na nan ma so yi. Yegigi e chan so. Ngi ndi se ka betuna gigi mu so sa. A company so assassin. Obetumi ekumi da achi. So what we dia some kase we yesie mi a asase obetumi ekumi. Ehwe me hu ye wo ho pa.
can't cemetery, yes, here you win. Pensuo pa nanso wakɔ baabi akɔto da sɛ yɛdua mo wɔ nsuo ani ɛwɔ botaeɛ nti a yɛntimi nnua wɔ nsuo ani ɛbɛsɛe nti saa bere no ɛna wohu me nkyi a anka ɛnnɛ so sɛ nka wo so nka wo mbɛpie ha anaa meboa ayasɛm nti deɛ asi atwam ne deɛ m'ani ntwam Achiaa wa kan sa mate asam na na yɛ mmɔwa Demayo bia fachem semi dis ma sem kesi esio to the fachem why mo manye ni fachem Medoba Achiaa. Edana na no mas bebre. Say omodo abra mi. Fi say me do ye. Kawasem papa. Na ena ma branti ya ne ba emi nya kakra. Fi say e de shi kronkron. Na ka wakona ba nka pa obere me bi a odi mu kase. Na branti we di ayi say em na kakra. Papa no kre nanso abrantie no sɛdeɛ wohu no na nyɛ saa na ɔte o kuro na me kɔɔ so no ɛyɛ mante kuro no ɛhɔ hee ankasa no ne ba no ba Ei nti o de hye ɔhene ba anwa sempani wi asimu sem dɔso ɛyɛ sumasɛm abrantie na ankasa kora nim sɛ ɔyɛ ɔde hye wɔ kuro nim ei wi asisem dɔso obiara nim ɛyɛ sumasɛm kɛseɛ paa ɛne nnɛ meka kyerɛ wo abrantie na ankasa kora nim wakamati nentina esumehwe kwa mefa so ameboa mo na bibia to yi so me doba ba akopɛ no ande esa kwasra mpeni bi o unu ane de angofa ba na dache de me as Hey, Otobrosi. Eso de mi hu ana mi hu. Ba hu so yo hima so de ndum de me hye bebre. Me de ba ma. nti ɛnɛ nwom bɛ na wo Yankwe. Baby this year. Yana koda ni baby akwa. obi nim no sɛ me kɛte wo man Siza o yensu bonti this year. Sensue ya nebu fa baby ya. Mafu ebu nensu ofunu. na saa yu we free Ndum de ya me de me hu so pa ndum ne de. Ndum de sua na me sua o. Woni gi a na mani agi. Na ma wo ho da. na kwa no nim bibi ɛnɛ me pɛsɛ me ka asɛm paa kyerɛ wankasa no sɛnea wohu ɛnyɛ saa na wote o wonim saa sɛnea wohu sɛ wonyɛ obiara wonim sɛ woyɛ ɔde hyeɛ paa Me nana kwame woyɛ ɔde hyeɛ paa me yodi hye woyɛ ɔde hyeɛ paa ei aho asam no kra na wo kan na se ndwom na me to ma wontia asɛm bi safoa ɛna bi asɛm bi kun nti woto wo nwom no ɛna mekae asɛm yi a meka kyerɛ kuro no a ɛfiri mu a yɛbaa ha no ɛbi a mote no ye me kurum ɛhɔ hee
asɛm a obiara nim wɔ kuro no ɔno ankasa mpo no onim sɛ ne ba mɛwɔ Achiaa, me yɛ de hye. ɛyɛ de hyɛ paa mante kuro no ɛda hɔ no ɔmo daakye hene ɛno Achiaa. Hey! na wabisa wo ho kɔnmuade a ɛwɔ wo kɔn mu no wabisa deɛ nti a ɛda wo kɔn mu a Baby. ɛyɛ wo nwanwa Esa me duru wa me ntia su yi Achiaa. ɛma no nyɛ wo nwanwa Hey! Me yɛ de hye. Me di ade. Achiaa.